106.9 Emana so sen sama hodoa ya boaboa no sen menu sia kase bo no yade mo nkyere mu nyina da epa ebeso mo na ya kam sen so de boaboa no sen menu sia kase bo no ya kuriche ni nyina da agogu yen abe fontentan kase no so am na ye DLFM online.com watching so kase bo no enam DLFM yan app no ena biu tinin app no so yen Facebook ena YouTube ni nyina da eya dwuma champion teladament ne kase bo no ehon foni any videos ahodo nam so am obenya bi ahwe emre sem ya baje wadwenkyere no akenkan am na ye Facebook no so at DLFM 106.9 enumre ensem titira ebedi kase wo makotene bi anese de ne ba kyere mu ewo bono mantem ne mu a meka sei akyerɛkyerɛfo a wonom ewo bono mantem mu kura eda hɔ no am eno no wosunya no west mensenem ewo ye kobedi wonom kyerɛ mi sei akyerɛkyerɛfo ne nko school nkokyerɛ de ne nyina ne sa bofra baako oye school ni wakobodua ama school no penipo da no edi chani baako afrim ni senti eduro bia nka dem kyerɛkyerɛfo obi ababi ni ti etimi dia fa etuo akasojani ewo binduru ewo abra na eye counter terrorism exercise ekoso ewo upper east region amasese watwana nanom ewo nsiedo na oman Ghana penipo no ana wohwe atenatene so do kura ya nso ene waye aban lawyer penin mechire attorney general and minister for justice Dr. Dominic Ayane edensem atodwa echirem sei obesere wo man yimu adehye sabe sabona no wade mpo a omfantwa asuo ya manya ho kwan sei yenkasa na mom sa obekasa ma okasa no ehun teviso man emra wo mpa a police fo omo tatale achi nipa no ma omo gidi se omo anaye omo to share school fo omo Carver International School eho ide no be kire mu ewo soafo no hwe oman Ghana yakwa na badie ho sansam mechire transport minister onimnyamfo Joseph Bukale ne pe akase kirem sei aban ya krado okwa akofa metro mass eye bus se no pode wo ha ebedu Ghana mugusu a wonom eye ho registration nyina contractors somu ye ejuma ewa akrata ma motorway no akasa echemu se binom kasa yade omejai project na to no mu chema no kraba kokra enim ensema no pina na kan wase nkondwa ede be se mo sei enume no nsia kase wo DL oha ne nsia echiripo enkron kasa video so adwuma kuei na asu yasene Mawansanka Lumba super enumere sanse Lumba super ayen super pa ba dwama so bia to agusa wo tobi na eyade asese ne de okomonten so na aka so pensio de a Lumba super anobia be che se kona kotobi enti se nhyemude bi na wo ye ayefro abadin to anampo se ye se wo to agu fridge mu ne abusuafo anom anampo so wo shop na wo so wo tu ne dodo etuton de a ubetimi afrem penifo 0549 889-685 and 0549-436-616. Okodan Suma ne important Madam Abanyamiche ye so distributor or hall or adjacent Lumba spot appear to lane friend was 0557-349-401. Mama Big Ewa fan call spot or adjacent to Ninasu washing bay friend was 0500-660-783. Bra Kwame Wada Command Circle Station or Bayadom Choba. Friend was 0244-094-793. Madam Edith Kusi Ewa Dowenya or Opsi Central University. Friend was 0246-601-004. Nana Sechua Ewa Pokwasi Odumase Ewa Satisfy Water Depot no Eben Government School no. Friend was 0592-317-481. Auntie Emilia Ewa Tema Community 4 Secondary Joint. Friend was 0540423201. Madam Patience Ewa Shaiman Agege in the next. Friend was 0543-499-035. Peggy Mami Business Center and so Ewa Shaiman or Wako Junction the Urban Police Aya Barracks no. Friend Ewa 0243-330-836. I can come for Ben when you say Kunya Besuma Numreno. A dear major so your wafa or say a dear your the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Mahutedin and the bunch of banana. Otafrija, many more fasiba. Adwoa Agyei Sikapa. Ya die when ya pa. Ya de Casiabono entry mankasa ebesomo. Nansa nano, me wo fase rose gold. Usi di ya Casiabono, ye dear bad dear. Wadama ebana nsempati amamu nsem dia kase bode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase bono nie aha ne nyina yetie DL News.
Yamamo akwaba. Afi tumrika ne hia yen e wo Facebook and afi YouTube. Na yemfa kasebo no enchiremu ensomo. Ya sha kasebo na se e de free o my Ghana. Ye bono mantamnim. Na akyerɛkyerɛfo a wɔnom ɛkyerɛ de e wo kobedi eye Zion Zion Primary and JHS. Eno no wo Sunyane West mensenim e wo bono mantamu. Akyerɛkyerɛfo meka sɛ wɔnom nyinata enya da obia eco school. Wɔnom ekyirem sɛ obia na ɔno no ɔyɛ ɔkyerɛkyerɛ na ɔyɛ head teacher at the school no. Ɛna afi nso ɔkyerɛkyerɛ ni baako ɛka ho. School ni baako akɔbɔdua ɛwɔ school mu ntine wɔmɔkra firi wɔn nsɛnti enya de obia bɔ no ho mɔden etimi akɔhɔnom akɔkyerɛ adeɛ kura. Na akyerɛkyerɛfo no bi ɛne deɛ ɛkasa bɛtwɛn kɔmɔ kyerɛm sɛ wɔnom head teacher Madam Gladys ɛyɛ Donyo Dolo Madam Gladys ɛyɛ Doro ɔmo kyerɛm sɛ maame enka beto dwa sɛ school ni baako maame no ne nkɔmɔtwetwe mu a ana wo kyerɛm sɛ emofo no bia kwa abɔntere so akaka nsɛm bi de agu ɔmo ho anim ase sɛ wɔnom nam koti kwan so gyegyina ma bi firi mofra ne nkyɛn a emra ɛma ho kwan kra ɛno na abɔfra no baako kaa so nsɛm we no ɛnya no korɛ nya ɔno ne kaa yɛ enti madam ɔsrada wonim ho hwe madam so boa wa na aka wɔ so wonim menyamia ɛna ɔsɛ madam saa na te de a ɛne ekosua nie sɛ wo se me na me kaa de na me de abɔ hɔ pa ɛna bɔfra de bɔ hɔ no na ta sasasasa no pɛne ba bi kɔtena yɛ oyim so akyire twa ɛne hɔ no ma hu sɛ madam na nan ahyɛ ase a epegya ɛka ba di man kansa no mbɔ anwanwasam dumɔ na apɛn didi mu saa nkyɛ bia madam it ɔkɔ ɛne wɔ kyɛ nkato ntwɛ ɔkyerɛkyerɛ ni ba akɔnso ɛne susu tem teacher fo no hwɛ benku hwɛ ni fo na ma sɛ hwɛ de adea yɛ bɛkyerɛ deɛ ma Ghana fo mebu no etimenya daakye pa na yɛ bɛhwere yɛ nkwa de a ɛde akyerɛ din na mpɛrɛfo kyerɛ me sɛ asɛm wo ahyia siesi yɛm ɛwɔ na no dwa de atwa mu na yɛ kotoni ma boso ɛtɔ so du nwɔtwe ɛwɔ mfempimi na du no nsia mu a wɔde mu kyerɛ me sɛ sɛde asɛm na akɔyɛ no amakodo no mu nyina tam din na mra Ghana News Agency mpanifo kopie mu ɛwɔ yɛ kobedi ɛno ne bɛnkyerɛ a kyerɛkyerɛfo no bi kyerɛ me sɛ wo hwɛ na mɔn a akɔ so ne ne wɔmatoto school na promo nyinaa kyɛ sɛ obi nkɔ na obi aba efisɛ sabe hwan na bɛto twɛdekane hwan na bɛto twɛdekane efisɛ ne head teacher ɔdafɔm kyerɛkyerɛ ni baako nso ɔdafɔm ɛnam duabɔ a school ni baako abonte no ɛna meka sɛ mpanifo okronum akyerɛ mu a wɔn mu nyina da esuro ti afi no mɔmɔden etu hwan na mɔn na wɔnom akɔkɔ yi apai wɔ school num ahwɛ de kudie ntɛnam so a ɔkyerɛkyerɛ ni baako ɛna afi nso head teacher Madam Gladys ɛyɛ Doloi wafiri mu nte no ɛkɔpem sɛ mpanifo bɛyɛ amamɛ na amane de meka sɛ ɛyɛ Zion Primary and JHS School ne de ɔmatum ɛwɔ Sunyan West efikyɛkyerɛfo no kyerɛ me sɛ kɔpem mra mpanifo bɛgu nsa ayɛ amamrɛ ɛsane duane de obi ne wɔde ne tiri ana ne nan besi ɛyɛ school nim akɔkɔkyerɛ de ɛwɔ school mu bio to ani arehɔ sam a efiri ɛyɛ Sunyan West kuro ba ko din da so a ne din na de pam ɛyɛ kobedi Zion Primary and JHS School mu ba enumre yɛde mo nkyerɛ mu ɛsom de sika akora na kɔ bodua akum teachers ne tu obi adwane na debut asɛm na mo ka na nya no kura sasa o say so pelentem debut say kɔ bodua sɛ ombodua na omo so tɛche omo sɛ omo pɛ sɛ nkɔbɔ waba movie wa hweda sɛ Lorraine kɔfa soja fo atade a ɔde kɔma na afọ ba kwese onfa nkɔwro obi ɔkɔyɛ a ɔmɔkye na ɔkɔbɔ apolice fo amane sɛ Lorraine de ma ɔkɛ sɛ emane mo no wa pa no sum ɔsin ka mɛbɔ duase emane mo wate ase ne mo wa nya de obi di accept so na hwɛ na sɛ nya wo abodua nkosi ayɛ sɛ nkosi wa o da bi Kristo ni na aka sa mo bi ase David bia bonye na ɔmo yɛ na ɔmo nya Kristofo ɔmo bia bonye ɔmo nya Kristofo David bia bonye abofra na anya de sɛ wanya de sɛ nko bodua wanya de o sika wanya de ba akokora when omo anwu a na ka omo maka na omo nsu anyansa like sebi omo nsu anyansa because emo ya o wonum na ka omo de ato ne so no so nyame bɛyɛ sa na omo gusu de nsɛm oto nkrofo so wabodua omo awu next time omo nsu anyansa sika yento akase bɔ ne so kasi bɔ na nkasa na your official dada sɛ kasi bɔ ne official. It's official. DLFM 106.9.
Yentwa kasiye bone so na military officer baako atwa nananom won siedo abra counter terrorism training exercise so Upper East Mountain nim ayetu ototo so Binduri achese eno nam so ama private adote no ana dinya military officer no na ofo edema no ye physical training instructor only 6 infantry battalion edema Ghana Armed Forces na chese omu ye adwuma no mu chema bretu tutu no esha se no ye na adwen se okoje officers ahodo omo so ewo hono eni se etuo no eka na wato nananom ewon siedo na ye Ghana Armed Forces for ehye omo de enda edu ede to honom se ne be yombe exercise storm shield no ekoso ewo boko Pusiga ene Binduri no mo bo mo modern sa asrafo no betimi asiesi omo ho ade amabasabasa ye bia ebetimi asi ewo ho na bra ye closing ceremony no ekoso ewo 11th mechanics battalion no ewo Bazua ana chief of army staff Major General Lawrence Kweku Gbatanu Ekasaye Echemu se ade asa exercise we ya omoye se ne be ya Ghana ya homban bo ho sam ebetimi akoso ye na ye personal sahodon so omo ho no betimi amom akodo omo so no betimi di akose ne be ya basabasa ya bi ba omo betimi aso anokwan na emom mpanifo nhwehwemu ade afade enti etuototo no ekoso wo ho no me no nam so ama military officer baako ato anananom ewon siedo Yantwa kasebon so na yemfa ya ni mfa nkyere wo my Ghana osofo no ene wo hwa omen ya tentrene eso no kura yanso no ye aban lo ya penin mekire Attorney General and Minister for Justice Dr. Dominic Ayene ode smart dwa echirima ene dom ko mahye betwam wono mo akasa echirima Ghana man penin bam obuata John Dramani Mahama tatai wonom adehye pa wo manyim openi echirimi se sansens ma hodo ekoso am Domukuma no eka no nokura bakumpo ebiya de bi wo mukura na wode mu kirem se ede adea oma yatimi eyemra ne kekere wo man na sabe empeni ka se oma Ghana wo fa hodie ne senti ye wo kabiam kabiam mu a eno nkere sabe ubie wano a 90 degrees Celsius na de opebia na waka na wosora ko ba bi da bi ya demra ene bu oman ya papa Dr. Dominic Ayene ene emra ne nsentwerefo kasa wo mra okopie mu ewo appointment anase public account committee anima owe no ne nsentwerefo twekọ no wekire mi se sansans mahoto a ene MPP amanyoko ni mpanifo kire mi se meka sei aban ache abranye ne senti omonte bi da abranye ye hwe na aban ache no mu kire mi se dukure nim wo hwe kasa bia mpanifo bi keke economy ni manyankopon na bonsemetiko frɛmasɛm ensɛm bia wo ka ebokro amamampi ejatom tokosoro mantumi antu ase da ne nyina da wo jambom kasa ko brane kwaka yentrane senti oman yintumi ntenase ema nipa bi adufuro pe enkan kase okotuma kwafa to yenkyem de ato oman nti na ben egusu am oba adwumade ahwe na Ghana somdwe watumi akra so kirem ze sabe aboa wano wade dempo a esuo de otumi mfantwa dede no ene kasa bebre na mfamra kwan mu no edoso dodo wo manyim is exaggerating a lot with respect to the question of gagging of free speech. All right, there are limits. If you look at the Constitution, Chapter 5 of the Constitution deals with the fundamental human rights and freedoms. Look at Article 21, which guarantees the fundamental, right to free speech, to the right to demonstrate, okay, and then the general freedoms of Ghanaians. But there are limits. All right, you can limit free speech if, for instance, it is something that one that can undermine public order. All right, our public morals. Okay, and for instance, for law enforcement reasons. So, if someone, for instance, is inciting hatred in our society, okay, we do not expect that the minority will say that we should sit down idle as a government and allow that person to go on, because those are some of the things that led to wars in countries such as Rwanda. We have not gotten there, okay, but it was the use of the radio, okay, the use of the media, that incited the genocide that eventually took place in Rwanda. So there are limits to free speech, and I will say that the President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, is one of the staunchest supporters of free speech, because he himself, is a communicator by. And what no, for Dr. Dominic Ayene, Etwane Kasa, so no, which they must say,
obesre ye nuanom MPP amanyuku ni ma no empenifo bo mpemo ekuku no mabeka sei wo mama mamu no aye den pa e de ma pen o kirema no so etia wo man Ghana ma ne senti wo betu ho na mo ahwe kwa mafa so a sansen sema hodo a ye nchi no ahwe ma oja bo na o man Ghana asomdwa e wo no ye ntumi nkura so no wonom etu ho na mo apɛ ho promise be no so di nsem sei etu nsentwerefo anim. Well, as for the threat of arming themselves and making the country ungovernable, I think I will, treat it with the contempt it deserves. Okay, but as far as this government is concerned, I want to reiterate that we will respect the rights and freedoms of every Ghanaian. Na enuachi na Dr. Dominic Ayane oswafo no no mai ohweyen atentene so echiremi say Ghana man penny bemo boata John Dram many Mahama baye ena de to Ghana fo anim say okwa kofa eye kuo bia be fa ne say operation recover all loot just ne olwar o chirema say Ghana for kasa wono mo bob na bisese ne enti olwar no omuni se ana be pem se be pem ne nipa hodo amudi o man sika bandada na breso no wonom entumi nche ba kokra enen so Dr. Dominic Ayane echiremi say olwar no wonkwa or simple guso ye adwuma na nche bia ne Ghana for ebehu ne nsa no adwuma. When statements like that are being made that we are doing this because oral is failing is not failing. All right, go back and check the records. I am the first Attorney General in the history of the Fourth Republic to have brought 5 corruption cases in 1 year. Go back and check the records. And what is happening in court now is rather putting pressure on them because they know that I have been so diligent in my investigations, I have been so diligent in the prosecutions that they are afraid that their people will go to jail for the acts of corruption that they engage in. And so the accusation that we are shifting focus away from oral is not something that I will pay heed to, because oral is on track and oral is going to succeed. Eni a woti ye ono na ya ban lo ya peni onu kure ya eye wo so afo me ohweyen atenten so ne din Dr. Dominic Ayane na ne kwakura mu na twatwerefo peni edema MPP osere kokokwa manyoko no Jason Kwadwo Frempong echirem enne wonom kopie asemdibia ekwakohwesem wonom de kronkron wa ne din ede abronye enkane court ne baba begina asem ano a omokoye a echire din pepe wo manfa na mba o chirema bepem samire mpo omunim se na pom den ho sensem ekwene court atu ahyem no ede kwakohye ngopɔ ya adoma echina da na o chirema se de asie no. It has been adjourned to tomorrow, so let's wait and see how tomorrow goes. So unfortunately, they didn't bring Chairman Bonye to the court, and we are very worried as to his current health status because we didn't see him. So it's something that I wanted to be on record, that we came to the court, we didn't see tomorrow goes. So unfortunately, they didn't bring Chairman Bonye to the court, and we are very worried as to his current health status because we didn't see him. So it's something that I wanted to be on record, that we came to the court, we didn't see our chairman at the court today. So let's see how tomorrow goes. Thank you. Eni a woti ono no yo twatwerefo peni edema MPP osono kokroko amanyoko no ne den ede Justin Kwadwo Frempong ena wote nini. Yentoa kasiyabone so ni enjina mu ewe tifido mantema na police fo mo tatale eye ende wuko kotoni mabo so mene de toso aduonu ewo mfimpimienu ni aduonu nsia yimu achi nipa numa achesomo anehyeto omo koto hye eye mofro mo Wakari International School so na yade omo koche wom ewa abra eye basabasa ye ne koso eye kotoni mabo so mene de toso eye dubako ennemratu wa bi ebo modin ade akode hyehye omo ho ekọ campus onom koto hye no so ma eno nam so amomutu school nim na ya proprietor edema school no eye Newin Moses akasa ye echemu se eye ade ato omoto hye mofra no so efa asase bi ho ntokwa omakwa amode call court ama high court a ewo eye tamale echemu se asase no eye school ne dia na omuni dia okase ebo atwetwe nkomo ana ochemu se ye ade atememufo mu opotem honom enji ntumu se asase ne ye school ne dia eno nam sunti ana omokoto hye eye amofra ne so na bra asem no esi ye na omokobo police fo amane se ne beyom kombetimi ache eye nipa ye omokoto hye amofra ne so omotwen ye be ye na watwe mienu na police fo anya hu bibia na ebeto media ne so
amebi mu kan ho asem kan no nam so ma police for etimi comporter mo hono ma mo kochi nipa nu ma mo gidi so mo ana hye to mo koto hye mo fra ne so wo Calvary International School mu hono na mo chi wom ana timemfo ne kwa police station o echire ma mo nti ase da enu nti no mo nyi nipa nu mi FM free police station hono a police for bo mo homodin ya ehwe se bibia betimi akoso ye na mom nipa nu mi de mo da so wo afiase mo hwe se nhwehwemu ebetimi akoso na nso nipa dodo ekọ hono mekoye dede eka asa nya de ombepne ame edi nipa nu mi ato afiase na sese de obia apenifie kwan akotena se ni nabusuafo ekodidi ama nipa nu mi eda so ehwe afiase 11 of May 2026. I was at the meeting at the park when my headmaster called me, Mr. Samson, DLFM. that a group of people come to the school to chase them, to assault the children. And he called me that it was so serious. I have to excuse the meeting I was attending. Quickly, I rushed to the police station to report the case to the police. From there, the police quickly also intervened, came to the scene. When they came, the people who came to attack the children wasn't around. They ran back to where they came from. Police followed them and went to their community. When they got there, according to the police, they said when they got there, they didn't meet anybody. But they left the message to the elders that these people came to attack the school children. Therefore, the police commander requested that they should avail themselves to the police station. We have a land litigation with those people who came to attack the school. They believe to have come from Tatale Kobam Mudum and Jato Unanundum. On the search issue, the case was sent to High Court in 2019. 2023, the court ruled in favor of the school. Then again, 2024, they appealed the case. They appealed the case to set aside judgment. The same 2024 court ruled again in favor of the school. From there, I was asked by the people to leave the school. For the reason I don't know. Eni ya uti ye proprietor Edema Calvary International School no ewa tatale ye friend no Newin Moses. Yan toa kasebo no so ne yemu ro Ghana ya kwantempon na afinso ya kwane abadie hu sensem wo manyim. No so afo no Ghana hweye kwane abadie hu sensem wo manyim kire transport minister Onimnyanso Joseph Bukale ne pe odensam atodwa ekiremu am. Yamfanto Ghana de hye nim se mekesei aban ayekrado. Na sese de no maikwa wo mayimu no edu ba bia Ghana kwantufo epehyen de atukwan ya munya bi adwumayefo epahyen de akwa adwuma munya bi nti no abadwum ho ye pa ekwa akofa eye buses foforo kram we ye metro mass buses no pode oha 100 e de abeboa se be yam yakwa na bede hu sensem wo me betumi akonkanem na mekasai onimnyamfo kiremu am buses ne de enya beduru Ghana mpenifo guso am wono megya ho kratasem nyina kama na boa se be ye sikwan so a adeboni bia entumi enkonkwesi nene emra ne sensofo kasa ya mram okopie mo parliament parliament public account committee animu wona wukuada na onimnyamfo Joseph chemse mekasai empenifo guso na opagua akomo hwe nyina na buses no na homba mo nsane makonkan edemo omen okirema sesei yankan kire Ghana for say drivers wo mbetwi ehyen nso muguso a wonom ejentete kama na nche bia buses ne be grad na Ghana ne tukwan akwachichi ne benchaya. If you have a number of buses to 100 and you bring them into the system, they have to be registered, they have to go through all the inspections, you have to train drivers, and you have to now deploy the drivers and do a kind of proper servicing on all the buses so that they'll be able to serve the people. I understand the Ghanaian people. I want to make an appeal that we are almost at the end of rolling those buses out because everyone will have to be given the number plate. Every driver will have to be trained, and they are currently under training and will soon pass out either this week or early next week. And we are certain that when all is finished, those buses will be released into the system. They came in and they are going through the processes of registration and they are almost done. Very soon Ghanaians will see those buses being operational. Maybe the drivers will pass out by this weekend or so, and by next week on, we should be seeing some positive signs. Yakopo ya atuma na watwe abesimu ni ebehunu say yes buses no
ahye ase yi ne ti mako wo manyim na no achi no nimnyamfo Joseph Bukali ne kwa echirema asa hwe o maga ne sika senso mekire Ministry of Finance o mabo maden etam sika mu odupam e de kwa akoma adwumayefo no mo ye adwuma e wo maga ne keteche mekire wewe workers no onu kwa kotua o maka se be ya o muso benya sika e de hwe fie pa fi se mpanifo ye adwuma mfie pintam ni enya de o musika o monsa kente o monyi sika yi enkopa na bibia kon kan dia because they were not operational since 2023, they are set up to work, pay themselves, and pay dividends to the state. And because they were not in operation, they couldn't pay themselves, neither could they pay any dividend to the state. Through the directive of the president, in December, we paid them almost 5 months or 4 months each, their salaries that were owed. Just about 2 months ago, they were paid another extra 4 months' salary. As we speak, the Minister for Finance has released money for us to do the last payment for the railway workers. However, you know it has to go through the controller and all processes have to be followed before the money released to the Ministry of Transport for payment. And all the rail workers are aware at the stage at which we are that the release is done by the Ministry of Finance and it is at the controller as we speak. In a moment controller finishes and it is released to us, we are going to pay the rest of their... We will pay between 5 to 6 months, and that would have brought some kind of relief to us. Na ne kwa mo no nimnyamfo Joseph Echirema yamfanto omanga na de hia nim se Ghana mampeni berma obuata John Dramani Mahama ade hyepa gwa mekesei wonom ekwa akofa keteke ni bidiaba ebeye adwuma pa fa Ghana kwantufo de akọ mmea ekirikyiri pa ne benchaye wo manyim eno achi so me bi ba no ebe fefa ne man na de na de enso beboa pa no mu chem senya bedu a adwuma Ghana fo benyanye wo mu no enye asem kuma kra. As I am speaking, the Chief Executive of the Railway Development Authority and the Director of Rail Services in my ministry are in UK currently looking or inspecting the passenger rails that we want to bring into the system. We are bringing 2 locomotive engines and 2 wagons to be able to render or haul heavy metals like Ghana manganese and any other cargo that we have in the rail sector. When we are able to bring these 2 trains on board, we are going to employ more of the railway workers that currently are seated at home and being paid for doing nothing. So if you ask me whether the Railway Development Authority wants to take over the management of the rail system, you see, they own the property and they are responsible to restore the property. At this stage, they can't give it to somebody when you have looked for money to restore the thing. You have to work with the fellow to a point where you can win yourself off or win the fellow off your operations. So for now, we are only ensuring that the Railway Development Authority will continue to monitor the improvement of the rail sector for now. Any awoti ye ono yo swafo mayimu ohweyen akwana badie hu sensem eso mekire Transport Minister oniminyamfo Joseph Bukari nekwe ena wote ne nkan yenyina weso ne yekenka madwene kire ne bi emfansomo ewo kasebo no eso na yenko Facebook no so ne monitor na yemfa ensomo enumrei na yekwa Facebook no so abetemu pass se be premani abomu atemu yepam na me wafa se piaga diaba na wo kire mi se uradi yankopon ohwe life edi free achimasa for the aka no kwaka no party headquarters wate ye nitam kura masa adwuma no na mo fa se asante imano de aba no so ma yadwo di e kasebo emu de sa no ma no ohwe life edi free Accra Medical Center na wo kirema kasebo de mu de papa papia for you Sammy B ene Adwoa Agyei Sikapa na mo fa se coach afrane de aba no so ohwe life edi free oboas no kirem say kasebo de mu de party aka no jo kwaka party headquarters ye nyemna kenkan amanwasem ho ayi message wate yamenka ho na Richard ahwede aba na so amanadwo Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adwoa Agyei Sikapa oda yase ne adwumade ayebo esom o my Ghana chemsa kasebo no emu de enam DJ Ghana man fide ni so am na ye gbachire station DLFM nice ehwo na kasebo no enam o chemsa oda yase pa kasebo no eyo na po bam ede ade kasei na ode aka ho ede abam na dole ya Adwoa Agyei de aba no wase sena medie bomidua o oso ne de obonidua de baba nyankopon hwe o ma bodua kumtu o so do na wono mo e ndi o kire ma obonidua de baba nyankopon o mo obi da o hwe life
edi free Achimota Christian Village Dadu Lumba Basami B ene Adwoa Agyei Sikapa de asena dwumade a yebo esomo na Kofi Parliament de aba na wo so hwe live edi free Agona Bobi Kuma eye apa na wote odi ncha kese akra do maye oyokwa abusua penin eye amoako eye daddy odone ye pa nyame hira no mate na Richard Ahwade aba na o say duabo Yankopon fo mokra emfensie ye duabo nya bibia na wofa en Sikapa omayatwo ohwe live edi free odo Broni Junction wei Madina hwa na ohwe edi free na wei eye senior man Wasti Madina na ohwe live wo Facebook na so ntino yenyina wei so ye ba mu nchen ofie honom ye so so a me wofa asefo no agude ma konfofo no betena se no the sport dear power sport e dia ba na o mase match ba ko no betena se na wonam the live commentary be so mo kase bonti ye ba mu nchen de asie ni o medofo sunya ne west mensi na betodwa sei school for akobodua ma cherecherefo menu tim o nyina hwere mo nkwa ewo Ami Zion Primary and Junior High School no ma mekase cherecherefo no bia kwatena fi obi akire mu a ontumi nkwa kira de wo mradua no wonom nsane ye Ghana ne otesa mofra na bodua kumtu a wadwen kire wo mu no ene sen ahoma ne dem 0534050199 0593406565 mofra no Primary ni JHS o ma sha se bodua mo kuma cherecherefo no tu de na aka fa homa adwo Ofa bajo. Kofi ma ashaman Diamond City me yentio. Ofa. Enkola mu ko si ade amudi di abona ye mu hobby. Amu sa chachirefo na twantrato no so ntina wabodua no. Hey, ofa. Ona oni ga fini ejuma. Wona nya mentra majo. Uncle, good evening. Apom tsedane. Ya me adomi hu ye na wonse ma me afuyi. Uncle Pocho na la. Na ni mirika sefin. Uncle mkase ayo tama apom 9. Me yentio. Uncle mafama na wa abodua ne de wanya de ba asam ntodo so hwe uncle wani yo ba wanya de kula nti wunje ya asam ojutu bi no do na ho so wunje eduabo no medase medase ahoma ne dasoa edemu 0534050199 0593406565 majo medofo yeja wofa yes sir udini ba bia kasafri wofa Bengazi ni Bengazi kasafri hen Obakrowa Senior me yente wanumre Ofa sabe pepe fine pa Oh ye won san ko be nkankwala wo be suro nkwala o ma bodua na ye fine Ofa na motumi popo mo ne di ntwatu so bi tunkwala no so aya na atinti asekura ni ho ewi asen so owo ne di enibere na eka mate medase ya me chira opi majo medofo Hello udini ba bia kasafri Ipaso mi kasafri every udin Esther. Sister Esther me yente mo friend abodua kumtu. Na ekita fo no so no. Ayo mu ti widi nsem no wo school mu ododo. Na de sabia kan ho ebinom so wa nya wo nyina. Ebinom. Aha. Enti duabo no gitum ho. Me gitum pa. Ye yi kwa na nka wodan a wo se kwa ne tene ampa. Awurade nyankopon a. Ahoma no gusua dem 0534050199 0593406565. Ene enya se bikuma kura Ami Zion Primary JHS ewo bono mantem nim sunyane west ena mofra akɔpa dua kirema kyerɛ for den kontompa to mo sunti no dua na ya adwuma makum headmaster na firi hɔ no na kyerɛ ni ba ko so tim kaja ono so da ya wanso de say school no matum obi ankɔ ho na beto twede kane ha ye nsɛmpi majo fa tell me you see wafa Nhyiraba. Oh Dixon Bada ko droba atem edukuro champion me yentio menyi ntumu na so ya se obi a woko fikum ni ejegiramu ya se be ya next one yes e bi oni nti menyi ntumu de na so meta won echi nti wo mabodua na eno ano no wo se obi a woko fa fikum ni ejigiramu ya yo mate medase majo Eja ofansa ba pa to bidive mejo so dina bia kasafri ba che FM maybe sin kasafika so a ma yenti on free ka so a ofan pa cho enkwara na bodua ma abo teachers for no any penny for mu di nsam to nkwara no to ma mesrew ebinom nyo mu nyina ba che yo medase yo medase me so medase ka so afo majo ye mo bla udini bia kasafri my friend sister ma me kasafri Adenta Hotel Johnson o ma yenti mu animre
bra ntwanto so ayi ya pa nti omo abo mi so mu twa bi to me so bra na me mo ma modua me dia manyame nti ntwanto so mu no ayi ya sa dia wo nye na omo dia to so ayi ya pa nti omo abo ada na wo dia na wa modua mimi jamu manyame se nyame mo me nye de oni ase no mame ada na untum afa ne fo so muzo mnya mu die na mo so mo abo yi ayi obla ayi ya ajebi wo pa wi wanu baby ana enye yie bedase ya me hira opiri wa adwenkyere ma adwo bedofo odo beni yes sir mafra no makum tu no wudi ne ba bia kasa free me de ne kwa wa shale me kasa free awuti o sankoria sini me yente wa numre yo me sra o makasa free ne nkofom de sa wo fa be tu maso o fachabi me yente o me bablo so yenche mo pano pano nyina wa faso me ba na ebo dua nka mi kanya da me kura me man kwan kura because our father would start we show say obenyi naka ndi mo pa na omanya de ma ase wadwenkyere mu de pa asa no ma na majo yejo openi wudi na bia kasa free o fe be la yo face suhum oben down sina me yente wa numre mpato na mi chere sen kwada no wan ya de kura esa kwada de esa utimi de sa e bia na wa hu be dan tina wetin ayi sa de no kwada wan ya de kura mate medasi ye fa ye value fa na kwana de afrafo dwumadie no e de si majo me dofo ya je papa wudi na bia kasa free acho me de Linda me kasa free oba korwa sister Linda me yente o enkwara no mom dia omanya ade but teachers for ni bi no wo haswa omo ha adi menye ya wo se maye nti obia ina misuro ni mu obebo udi asese a enkwara no mom dia omanya ade medase ene wadwenkyere yentumi emfa afrefo ni biography ya bre no enya ye bia ne santi sika sa wo say duabo ne de wo de wojutum say edam na kwanso na wabodua da me bo bi da but na why are you then encouraging mo fans say omodua yi me encourage wo mo I'm just saying say obi dey asem to so a and na ho obi mfa asem to so da obi dabi maybe say obi mfa asem to so da oba sa se ne ho son sa bro be de yom de to so da sana no kura fiba kura nyame nko a enko pa ba ko asum akire ho ono so de ba ku bi ko to no so ma enya se ku ba kura de de to so champion tell say ono nyame na de na mo na mka kire we o say o de bibia body enye o de be de you see bible say what twese kan be wu sikan ya no nti wo bia dua bo be kun me do ko de ya be wo bia nchire mo watasi so nti ni pande asa but Moses so mutwa ntrotro amanfo so no enya munyae you see enya fine acherefo a mo kira de ya no mo de intensa toto nkwala so na de ya na enya nti e ba ne sai mo akura enti kase bo ne ye gina wesini de asina kofi mesra ma de da ho yi ma me wate na me mfa anya de sikanya semkuma o openi medasi ya misha tunasi ni nkomo yes os this year na agude mu conformant na betina se na mo de sport dwumadie no aba be so mo na ase be ko na woda ba ku bi me monitor na men so awoda sonku we ekọ ediama ohene dankwa agemandua na wo ye founder edema eye aristocrat eye me wa fa se container ede ade na wa twa ntenten sa no moni na ho Matinti container se yamfa woda kese pam emfa ma ohene dankwa agemandua openi ya menhira opie na twede ampo Nyankopon ede afe ba kon ede aka mfie ho ya menti na nimu fa nkire ho enkwatete na wonyine kire ena nimne yesra ede ama happy birthday enko emfama Mr. ohene dankwa agemandua ya menhira opini wa woda no onya ne soron kokura sanso na woda we nso ekodema Mrs. Asara Kodua wankasa kopa wade nyina na yawo eye akuokon ena afi nso eye otumufo eye esehene wo mu kirem sende Nyankopon ede afe ba ko de aka afi Nyankopon hira opini a woda no onya ne soron kokura tenten na onyine kire na busuani nyina esra ede amount happy birthday enko fama Mrs. Asara Kodua nyame hira opini a woda no onya ne soron kokura babara kranten ene pia so edi free asante mantem kumase ede brɛ kase bɔ ne de asi
emu se mufo no ye miss mebere twene se mu ma yan champion hotel abamo boada ansoro jade ekopie mu e wo Facebook and YouTube makase bo no wonya bi ehwe yem sanso na me amade nyina the international DJ afibabo ye ho ba honhom ne honem ani abonsem ntumi anche yanwe ene ne meba wo fie mienu oso na ofo mienu fie ha nya asem kutu akora omutai ya chibo ye ho ban ama setan wantumi anya yanhwem na technical producer eya mesa samara kwa DJs gibi echinchim kesafiri mfuma dusum ya nimira kenkafo ye mienu ye nam tupe edi ameje so ya wofa awse ade ya Adwoa at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mahutedin ene bantwere bona na otafiri jamene wofa seba Adwoa Agyei Sikapa ye kwa sports for na eba na Adwoa Agyei Sikapa kirem se wakobu do na nsen ni sent na nyuma bai na dofo nyina mo fa prepare kiri akra mo